Asante Ghallywood. NYANSAPO kasa mfonyizo samre sawotwa menhia efikasie mu ana yegyina yi ni nyina eye amamre ene amane asante pese ekoso na eye kase na ekokuru enamne mo kasa yi opemso atenase a ni nyina eye ahenie nsam nkura adam pan finhia bebre na ahen eni so no no ene no opemso guso a woyo na samre sawhwe doma atwa ahia ewa ha yi a wonmo abo wonmo ko mu hire no magu hire yi a sa bi okonfo anakoma ba na chese eye nigye atadwe wonma tede na anya asem keto akra kura ye friend say Akrokeri aburu finhia be se edumienu achinie na akonya aduanu mom na akonya na ada hono na ene wonma tede ne yempre ye ho ne yankwa ka asamo na asam na yankwa se yetuma mpamlikanti yani empafo bi eni enkomo na afei ye wuse ne tete eni je aba na so ya no mbabo nkomo mame ya mu akwa aba amra NYANSAPO kasa fonyi sa wo hu ye de me ho ye papa eni je yi kiremu ma de na akofa wo ya bai eni je ne se yakonwa akokire obonchi yakonwa ye ne ya de ya ofo na nafo ena asunafo bese ye bagie eni ye de aba na nanumanum Enfie du nani ene ni yasa bebua asam no ye ba ye no ya dawur ma ye bua ma ye nti yasa kirifo ye di bem akonwa no wo ye obonchi na ye ne adia nti age ya ade na na dawur na ese finhia be se du nani asese na wo ka no na ohini ni kurom ho no ohini bi ye ni kurom ho bia pa no ye wo hema everything ani ababo wo hema everything ani ababo wo hema no Etise no se ohene abu ama mowie yi e de na ebeko bi mu ye besi ohene ye de ne baba ba kire nana arafo na chese eno no wo hwe enkomobo no mu ene NYANSAPO arafo se mame ye mo nkomo kakra be na so betimi de ati e de mesume ka ne se me ye dua na donten ba panyin wahine nyane ba bi kwa na cheye pa na na hima wa blanka sa mesuma hine so kra wa chebuom enti me panintam kra sanko wahine beba na mehine so betimi ahya ya kire no chese praye wo wi ba ko a na bu ka bomu a emu enti ene de na ye mene gida pa se ye bua akonwa akokira ayi bonti akonwa kese no ama na me so kra me yo hine na asakira akonwa ne na wo me maame me pacho ho hine eye man hine akonwa na me pacho enye man hine eya akokire ehine jo enti sesia no na jese de aka ne se mokopo bia obedi oh wanu pa de nyame adom na na banyu obedi na sipa ese mo ankasa no mo ba ha no mo aboa mo dada mo wo obi kura dada oh ya mo ya ho me de na minim sa na de ye bedi nkunim eti hwantuma mi fraye na minim pa me tuma ne nyire mu atetetete enti me sheda pa na mi fla santo minim se nkunim die ebeye na na Serwaa Bruwaa ediane arafo na yesa no ma me panyini ba ko so ha ye no so wo de je microphone na no de ma me asa wo pro me kasa me so me ya Akrokeri achi amehima ba pani Serwaa Bruwaa ne chi amehini ba pani me na me so ba ye no manya mfi be ye nwotwe me hu me hene se ohini ba ohini ni ho ma me su abere ya twena asunafo atwe no ensi ye do tufo otonso ya wo ye nyina ye wura ye de na se ye da so ye bompra kuntu ba ye de na se se na de wa me ye de nkunu ye ko ye da na otufo ase nyame nhira no wa me na akonya no enya kaso be hwe Akrokeri man ye de na se aburu arafo na chese eno no enne yo nana kwatema ena wono so
One son yen ne bon komo say wo hwe asendie na ntentini ntiawa ekoduye na wose opemso ono ankasa de ne chacha okakraka editiamu na afi wo ma yehu se ekobenkuma na nifa no no ekodu ba bia samba ko a wono ka ye to asomu ene se abusuan foforo a wo peso je ye asonafo no no ya kire se wono ye asonafo na nsuduru ba bie no no won bedane asachirifo ne ho ene mpanyimfo kan se abusuan de sabia kronto asante abusuan no no sabe ente se bode na anyinia na ebia aba be hane na aso aba na adane afiri ntete bia no na emom no se ne esitia ne sa na tenti untimi nya aso nani na eduru ba bia wasa bedane asachiri yeyi eka ho ema wo mo edom nananom atankonwa abrempo adehye ene yakunyina atwa ede ahia opemso ne koto ama wo nyina adwe ko benkrum se ene yesa na tie de eye nananom asachirifo yi won mo dia enu nti na hu se won mo de osebo momume ene nyomto ene ayeyi a won mo ani agene sa no yemfa we fansia na yebeto aso yeda so ewo menhia enne ahinsie ene ahenie hu nsama yekoso nyina no nyansapo se ne esitie no no yebetwa mfonyi ede ama mo yedemase